FM on TikTok. Wobɛtumi akɔ na wɔkɔhwɛ ɛyɛ show no live a, na wo nso te message apa. Na mmom sɛ wohwɛ show no na wo nso wo subscribe kama na wohyɛ na sɛ wo like na woto message ɛba na yɛkenkan nso ntɛm a, na dwumadi no nso atumi akama. Enti ne de yɛnhyɛ ase deɛ a, enti bi yɛnkɔɛ na mfa pictures no mfa ntoto so na yɛnti nkɔmmɔ na pepe nso ntim nyɛ kama ɛwɔ dwumadie so. Ma menhyɛ ase mfa mfi ɛyɛ the best team in the world a, ɛno ɛyɛ team ɛfɛn Chelsea. Na ɛnɛ Chelsea team no, ɔpanin a yɛfɛ ɛyɛ Todd Boehly ɛbɛ take over, wɔtɔ 50 players nso hɔ. Na ɛnɛ tiɛtiɛ ɛyɛ 2022, ɛyɛ 2023, wɔn san 17 players a ɛnso team a team no a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. The year 2023, ɛyɛ 2024, Chelsea fo sign 12 players nso hɔ. Na the year 2024, ɛyɛ 2025 season, Chelsea ɛsan 13 players a ɛyɛ 2025 a ɛyɛ 2026 ne deɛ kyɛ sɛ mene kasɛ Chelsea asan 8 players. Eti wotwa ɛyɛ 4 season anaasɛ before this season no, ɛna mɛka ho amana 4 season. Ɛnɛ Todd Boehly ɛbɛ take over, wasane 50 players a wɔntumi sɛ nyansa nketewa kɔ a. Eti ɛno ɛyɛ kakra efiri Chelsea asoyɛ pa, ɛna mete wɔn nsɛm ɛnso ne totwa ɛwɔ ntoma so. Eti pii yɛn nkɔ na fa kama mi na yɛn mpɔ pii pa mi pa. Na ɛno a ɔmanfoɔ yɛm hyɛm yie paa, na ɛno a yɛn camera no ɛkapkyɛ pɛnti a yɛfi Alexander Isak ɛwɔ Arsenal, wɔn mo tɛ sɛ wɔn akakye. Na ɛno a ne nyansa nketewa, eti Liverpool fo wɔn yam hyɛ wɔn sɛ bram, ɛna team afɛ Newcastle United wɔn yam hyɛ wɔn yie pa. Wɔn sɛ, ah, na dabi, akwata no a yɛfɛ no Alexander Isak na dan ɛnɛ ɔkɔ Arsenal, Arsenal fo bɛhyɛ Liverpool fo ɔwɔ bɛsi akyi na anaasɛ team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Arsenal ɛkɔfa bɛnkyɛn from ɛyɛ mpɔmɔko a yɛfɛ ɛyɛ sɛ Newcastle United. Eti Alexander Isak ɛna ɛnɛ wuru kyɛ sɛ ɛwɔ Facebook no so no. Eti wei ɛyɛ kakra, ɛno nso ɛyɛ ntotwa na nkɔmɔ nkyɛn sɛ abɛnkyɛn sɛ daabi, ɛnɛ na ɔkɔ akɔsra danfo bi ɛwɔ team a yɛfɛ Arsenal. Wɔn team sɛ wɔn bɔ bia sɛ Arsenal si ɛkɛ wɔ Emirates no, ɛno nti ɛno nkɔɛ ɛnyɛ sɛ Arsenal ɔkɔ akɔsi ɛkɛn ɛntɛmɔ. Team a yɛfɛ Arsenal wɔsi nkɔmɔgyegye bia nso ntim ntotwa emi team wɔn apɛnti a yɛfɛ Alexander Isak ɛne ɛyɛ team a yɛfɛ Arsenal. Etuwe nso yɛ nkɔmɔ a efɛ apɛnti a yɛfɛ Alexander Isak ɛso yɛ pa, ɛna mete wɔn asɛm nso atotwa ɛwɔ ntoma de so. Atp yɛnkɔ pepa ɛyɛ pepa saa na yɛmpɔ tawtaw saa na yɛnkɔ anim nso. Na ɛne tietie nie, ɛne yɛhwɛ sɛ ɔnte sɛ ɛyɛ transfer ntɔ no nso mpɛtumi akɔ so no, ɛyɛ saa di wei nso mpɛtumi ayɛ adwuma. Na ɔmo ntwam sɛ ɛyɛ total team no ɛntwam sɛ ɔmo nsa bɛka aberante a yɛfrɛ Jack Grealish a wɔsɛ nka ntɛm team a yɛfrɛ Man City na ɔbɛpɔ ntoma ntɛm mpɔpɔ kɔ no na mpepɛ nso atumi akama. Eti wei ɛyɛ transfer a ɛne yɛn ntwam sɛ ɛnɛ ɛntɔn sɛ ɛyɛ hwie be ɛyɛ kyɛ sɛ transfer ntɔ no nso mpɛtumi kɔ ɛnte na aberante no yɛfrɛ Jack Grealish a wɔn nso dɔre mpɔpɔko a yɛfrɛ Tottenham. Na deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ aberante a yɛfrɛ Paqueta. Na aberante a yɛfrɛ Paqueta yi, wɔsɛ nka ntɛm a yɛfrɛ West Ham United. Na ɛnɛ Man City fo wɔn ani abere paa sɛ wɔn nsa pɛtumi aka akwata wei. Eti ɛno nso ɛyɛ deal a yɛntɛm sɛ hwie be by ending of the season anaasɛ kyɛ sɛ transfer bi dɔrɔ nso ɛnyɛ nkɔ no, na aberante fɛn Paqueta nso atumi adɔrɔ ntim a yɛfɛ Man City. Na deɛ ɛtɔ so ɛyɛ aberante fɛn Darwin Nunez a ɔsɛ nka ntɛm team a yɛfɛ Liverpool team no. Ɛne ɔmo nhwɛ sɛ wie bɛ ɛntɔ sɛ ɛyɛ transfer bi ntɔ nso pɛtumi akɔ ɛntɛ no na wantɔ ne mpo bɔkɔ a yɛfɛ AC Milan ɛwɔ Italy. Ɛno ɛyɛ aberante a yɛfɛ Darwin Nunez, na ɛno nso ɛyɛ nsɛm kakra ɛfɛ pa. Maame nkɔ aberante a yɛfɛ Mason Greenwood a na ɛne wɔ sɛ nka ntɛm team a yɛfɛ Olympic team ase. Na ɛne report ɛba sɛ ɛne ɔmo twa sɛ ɛnhyɛ ntɔ sɛ ɛyɛ kyɛ transfer ntɔ pɛtɔ twa no ne sɛ aberante nso tɛmi antɔ ntim a yɛfɛ ɛyi kyɛ sɛ ɛyɛ Napoli na ɛnima nso tɛmi ɛkama. Wei ɛyɛ aberante a yɛfɛ Mason Greenwood. Na maame ntwa aberante a yɛfɛ Ademola. Ademola Lookman wɔsɛ ka ntɛmɔ pɔpɔkɔ a yɛfɛ Atalanta. Nanso report yɛ pɔn sɛ ɛde mpanimfoɔ twam sɛ ban sɛ yɛnkura so transfer window na wɔnto no ntɛm a yɛfɛ Arsenal fo mpɔpɔkɔ a yɛfɛ Atalanta. Last one ɛyɛ mpante a yɛfɛ Goncalo Ramos a wɔsɛ ka ntɛmɔ tim a yɛfɛ Paris Saint-Germain, ɛyɛ PSG, na ɛne PSG tim no kyɛ sɛ ɔmo nso ɔmo ani abie paa sɛ ɛne ɔmo hwɛ sɛ akwadam nso pɛ tumi agya no na ɔnso tumi atɔ ntim a yɛfɛ ɛyɛ Juventus no na ɛnema nso tumi akama. Eti wei ɛyɛ PS a mprempren deɛ yɛntwam sɛ by the end of the transfer window wɔn nso pɛ tumi anya different club a nso tumi adɔne na ɛnema nso tumi akama. Wei ɛyɛ report a ɛne latest and update a mɛtɛma ɛwɔ ntoma so bɛrima yɛn nkwani. Eti pepa pepa yɛkɔ nsa na ɛnema nso tumi akama na ɛnema memfa ntotwa sɛ ɛne sɛ wotwe PS a wɔn ɛda Facebook no sɛ bɛrima ɛnɛ kyɛ sɛ ɔmo mpo teams a wotim sɛ deɛ ka ɛyɛ PS a ɔmo si akan ɛnso de ɔmo team a wɔn kyɛ yie paa na wobɛka yɛ Kevin De Bruyne esi akan team a yɛfɛ Man City 10 good years. Ɛna panin nso team a yɛfɛ Man City, wobɛka panin a yɛfɛ Thomas Muller hɛ ɛ kyɛ sɛ ɔbɔ kyɛ papa na Thomas Muller yi 16 good years ɛna ɔdi yɛn ɛwɔ team a yɛfɛ ɛyɛ Bayern Munich team no. Na sɛ 16 good years no wotumi sɛ nneɛma nso kɔ yie paa nso team panin a yɛfɛ ɛyɛ Thomas Muller ɛwɔ pɔpɔkɔ a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Bayern Munich no ɛwɔ ɛyɛ kyɛ sɛ ɔmo yɛ a yɛfɛ ɛyɛ Germany. Na Luka Modric nso yɛ player na ɔsɛ ka dɛm team a yɛfɛ Real Madrid na ɔtɔne Real Madrid team no from pɔpɔkɔ a yɛfɛ ɛyɛ Tottenham. Wɔn nso ɛkɔdi ɛyɛ kyɛ sɛ 30 years ɛwɔ team a yɛfɛ Real Madrid. Na woka pɛnti a yɛfɛ Jamie Vardy, na Jamie Vardy nso pɔ 13 good years ɛntɛm a team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Leicester City. Na last one bika yɛn wɔ dwama wei ɛyɛ panin a yɛfɛ Son Heung-min, Tottenham Hotspur, 10 good years ɛna Son Heung-min nso nti wɔ team a yɛfɛ ɛyɛ Tottenham. Eti ne saa players no nyinaa wɔn bia gyina adwuma nso atena mpɔna wieɛ ɛwɔ kyɛ sɛ respectful club a ɛde no mu si akan nso ntɛm a mo wei nso kakra mi gyagya mu pampɔntwe nso ntɛm a ɛwɔ dwumadie so. Yɛn nkɔ anim na fɔntiɛ kama mi peepa peepa kyɛ sɛ ntaakye ne po so ɛne ani pɛmpa masa ntɛntɛm sɛ yɛnkɔ. Na wei deɛ ɔmo si ɛyɛ combine 11 in between team a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Manchester United ɛne Arsenal. Nyame yi adom a ɔmo twɛ sɛ yɛhyɛ sisi n'ase na ebia Manchester ɛne Arsenal ɛwɔ bɔ game a wɔn mu ɛyɛ combine 11 na adene ha atwe yie paa. Adene mu asa wei deɛ ɛ kyɛ sɛ ɛyɛ ko ɛ ɛyɛ korɔkorɔ ne dɔn wɔnya nta Manchester fo mpɛkyɛ tum na obi a mo se mo yɛ ɛyɛ kyɛ sɛ 11 combine 11 ne nyinaa ɛyɛ Arsenal fo nko a ɛna ɛwɔ mu tumi no ɛnyɛ nkyɛn ɛpɛgya tum. Wɔn de aberanteɛ fɛn David Raya ɛda goal post, aberanteɛ a yɛfɛ Julian Timber wɔn ɛgyina gyina ɛkyɛ sɛ right, kyɛ sɛ right, left hɔ ɛna bɛn nso tumi yɛ kama. Aberanteɛ fɛn William Saliba ɛna aberanteɛ fɛn Gabriel Jesus no ɛna Lewis Skelly, aberanteɛ a yɛfɛ Lewis ɛyɛ Skelly, wɔn nso agyina mu kama. Mfifo wɔn de aberanteɛ fɛn Martin Zubimendi ɛna Declan Rice agya mfifo. Wɔn te Bukayo Saka, aberanteɛ fɛn Martin Odegaard, Noni Madueke ɛna aberanteɛ a yɛfɛ Victor Gyokeres. Masa wɛni ɛyɛ unfair sɛ ɛna mo yɛ combined 11 na kyɛ sɛ Manchester United ɛntumi anyɛ baako a ɛtumi nkɔmpa no ɛne gyɛn ɛkyerɛ atwentɔwɔ mpa kyerɛ sɛ ɛne sɛ Manchester United player baako mpo ɛbɔ team a yɛfɛ Arsenal nyɛ ti a wɔmpɛnyɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ starting 11 ɛnso wura mu sɛ ebia Bruno Fernandes ɛba ɛyɛ Arsenal masa nyɛ ti a wɔmpɛnyɛ starting 11 ɛnso tɛmɛ wura mu. Ɛtumi ɛnso kakra kyɛ sɛ ɛne sɛ wokɔ ntentan so a amanfoɔ sate a wɔn ti pa mɛte wɔ asa no ɛnso ɛnto twa ɛwɔ dwumadie so. Afei yɛn nkɔ yɛn mi na fa deɛ kama mi na ɛni deɛ fa baako nso ma mi. Na yɛnhwɛ na kyɛ sɛ yɛnkɔ anim saa. Na ɛnɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ sɛ mfoni ɛda Facebook no so a, wei ɛyɛ June and July. Na sɛ June, July no, na sɛ player of the month na sɛsɛ no kyɛ sɛ ɔmo de abɛto dwa na ɔmo si yɛmfa nto dwa sɛ the month of ɛyɛ June, July players no, aberante a yɛfɛ ɛyɛ Vitinha yɛ ɔsi anka ntɛm atem a yɛfɛ Paris Saint Germain ɛyɛ PH nomination, wɔn nso ɛka ho. Na ɛne sɛ wotwa ne start a, wɔpɔn nine games ɛwɔ June, July, ɛna ɔhyɛ ɛyɛ kyɛ sɛ one goal, ɛyɛ one assist nso hɔ. Ne performance no ɛyɛ super. Wɔn ɛwɔ team a yɛfɛ ɛyɛ PSG. Yɛnya aberante a yɛfɛ Achraf Hakimi, wɔn nso Paris Saint Germain ɛyɛ PSG na ɔsi akan. Wɔn nso ɛne sɛ wotwa yɛsɛ nan yɛ players no, ɛna wɔn nso tumi kɔɛ wɔsɛ three goals a ɛnso ɛyɛ two assists ɛnso hɔ. Ɛno ɛyɛ aberante a yɛfɛ Achraf Hakimi, wɔn nso ɛdɛn no. Na Cole efi team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea ɛnso ɛtumi pae wɔn semi appearance a, ɛna nso ɛtumi kɔɛ wɔn bɔn semi games a, ɛhyɛ three goals a, ɛnso ɛyɛ two assists, ɛyɛ 14 accurate passes a ɛntɛm team a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Ɛne ɛyɛ Cole Palmer, Enzo Fernandez, Chelsea, wɔn nso ɛbɔ game mmaako mmaako 8, ɛyɛ eight games a ɛwɔ June, July. Ɔhyɛ one goal, ɛyɛ three assists a, ɛyɛ 10 fantastic, beautiful accurate passes no ɛntɛm a yɛfɛ no ɛyɛ Chelsea. Ɛne yɛ aberante a yɛfɛ Enzo Fernandez. Na aberante a yɛfɛ Harry Kane, the month of June, July, wɔn nsɛyi ɛna ɛsɛ kɔɛ wɔn seven games ɛna ɔbɔɛ, wɔhyɛ five goals, ɛyɛ one assist. Na foul no kyɛ sɛ wɔn mu twa no mmaako mmaako 11, eti wɔn mu twa no mmaako mmaako 11 ne nyinaa fa na kyɛ sɛ wɔn agye ntɛm atem a yɛfɛ ɛyɛ Bayern Munich no. Ɛno ɛyɛ aberante a yɛfɛ Harry Kane. Na Leo Messi nsa kɛntɛm atem a yɛfɛ Inter Miami. Na Inter Miami ɛyɛ 12 game ɛna mpanin yɛfɛ Leo Andre Constantine Messi nsa kɛntɛm atem a yɛfɛ Inter Miami. Na saa 12 games no, wɔhyɛ nine goals, ɛyɛ four assists kama. Na ɛnɛ sɛ take on a, na kyɛ sɛ passes no ɛyɛ 41 masa, ɛkyɛ sɛ take ons no ɛyɛ 41, ɛna pa key passes ɛyɛ 27. Eti Leo Messi ti akwatawe no anaasɛ papa wei sɛ ɛnɛ sɛ yɛyɛ awards na nkɔtampi Messi ɛtene pa na tietie masa wei no ne ntɛne kɔ so sɛ wɔn no kyɛ sɛ wotɔ pɛ league no a ɛyɛ MLS US kyɛ ɛyɛ foforɔ. Eti ɛno ɛyɛ kakra. Na ɛne ɔpanin a anaasɛ aberanteɛ fɛ Nuno Mendes ɛnso bae, wɔn nso ɛyɛ nine games ɛna ɔbɔɛ, ɛnhyɛ one goal, ɛnso ɛyɛ one assist. Ɛwɔ tackles no wɔkɔ 20, nti 20 tackles ɔkɔɛ, ɛna sɛ ɔkrɛ ɛyɛ kyɛ 16 times ɛwɔ bɛn nso tumi yɛ kama. Pedro Neto ɛyɛ Chelsea, wɔn nso eight games ɛna ɔbɔɛ, wɔhyɛ three goals a ɛnso ɛyɛ one assist kama ɛnso. Na three goals no na ɛyɛ 20, ɛna key pass sɛ yɛn pass ball kyɛ sɛ yɛn pie ball nkosi pie so na ɛyɛ mako mako 13. Ɛkyɛ no ɛyɛ aberante a yɛfɛ ɛyɛ sɛ Pedro Neto, the month of ɛyɛ June, July, na sɛ performance no na ɛyɛ super. Ɛnti Chelsea ɛnya three players ɛwɔ hɔ, ɛna pɔpɔko a yɛfɛ PSG ɛnso ɛnya three players ɛnso hɔ, ɛna Bayern Munich no ɛnya baako, ɛna Inter Miami ɔpanin a yɛfɛ ɛfɛ no ɛkyɛ sɛ Leo Messi ɛnso ɛfi Inter Miami ɛnso ɛte pɛwura mu. Wei ɛnso ɛyɛ nkama a mene wo die ɛwɔ dwumadie so. Na Bayern Munich mpo, PSG fa no wɔn nya four, Vitinha, Achraf Hakimi nso pa kama ɛma nneɛma nso te wie pɛn nso tɛmɔmɔ eti ɛkakra ɛno nso efo pa. Nuno Mendes nso pa eti eti pii yɛn nkwa nim na fa tia kama mi na fa toto so na yɛn mpɔ mpii pa pii pa saa na yɛn nkwa nim. Ɛne ma mi nfa ntotwa ɛyi team a yɛfɛ Western United, ɛne ɔmo nkɔ team a yɛfɛ Botafogo, ɔmo nkɔ keeper, ɛne ɔmo nkɔ akɔsa no ne sɛ bɛma yi nso yɛ bɔ adwuma ntɛmntɛm a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɛbɔ mu ko a yɛfɛ Western United ne nneɛma nso tumi ɛka. Goalkeeper no yɛfɛ John Victor. Eti John Victor da goal post mu a bɛma ɛso to bianka dɛm wɔn no kyɛ sɛ wɔde bo ɛtrɛ ɛso ɛwɔ atrɛ ban. Eti wɔn ba bia bɔɔl bɛfɔ bia ɛnɛ ɔhɛn bi wɔde to ɛkele bɔ ne bi kyɛ sɛ wɔte na pɔte pa bia. Eti John Victor eti Ntɛmɔtɛm a yɛfɛ West Ham United sɛ kramanto a Nyame yi atoma sisi pɛ hyɛ sɛ pɛma efewura Pɛtani Park na sɛ peipa peipa saa na ɔkɔtoe. Ɛyɛ kyɛ sɛ nsɛm a ɛfɔ pa €10 million a ɛna atem a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ wɔnsɛm nyinaa ntɛm ɛde kɔfa bɛnti a yɛfrɛ no John Fito ɛde fi ɛyɛ Botafogo na nneɛma nso atumi akama wɔn ɛna bia Facebook no soro ɛti pe ntɛntɛm so ɛ yɛnkɔ anim saa na pepɛ nso atumi akama na Nyame yɛ adom a big game baako nso bɛtɔ dwa na ɛne saa game a ɛmpa so wei no ɛyɛ pk wie paa na yɛfrɛ Community Shield na yɛbɔ saa kɛmi wie a ne fam sie na sɛ ɛne fam week no na kyɛ sɛ yɛbɔ ɛyɛ Premier League no na yɛhyɛ aseɛ ɛyɛ Liverpool team no against popoko a yɛfrɛ Crystal Palace ɛna ɛtɛ pepa ne na gyentɔ mmienu ɛna ɛhyɛ sɛ ɛne team a yɛfrɛ Liverpool ɛna ɛgye Premier League no ɛna Crystal Palace ɛgye FA Cup no. Ɛnti ɛne ɔmo mmienu ɛnso na pɛt link na no na kyɛ sɛ meyɛ atum ne following week no na kyɛ sɛ ɛno nso atumi ahyɛ aseɛ na pepɛ nso atumi ayɛ kama. Na ɛne sɛ wokɔ tim a yɛfɛn Crystal Palace a ɛyɛ ɔmo keepers a aberanteɛ yɛfɛn Eberechi Eze ɛna aberanteɛ fɛn ɛyɛ Jean Philippe, wɔn nyinaa ɛnso ɛwɔ hɔnom a kyɛ sɛ ɔmo yɛ training ntɛm atumi afɛn Crystal Palace a ɛnyɛ nsɛkɛtɛ. Ɔmo si yɛ mfɔ ntotwa sɛ ɛyɛ saa keepers wɔ nyinaa, Nyame yɛ ntɛm a Community Shield game no against ɛyɛ Liverpool, wɔn nso pɛtumi ahyɛ kan. Etu pɛ wɔ aberante a yɛfɛ Jean Philip Mateta na wɔn aberante a yɛfɛ no Eberechi Eze sɛ ɔmo bɔ adwuma ntɛmɔtɛm a yɛfɛ Crystal Palace ɔpɔn sɛ ɛne Arsenal ɛwɔ interest ɛwɔ aberante fɛ Eberechi Eze ho no, nanso sɛ wɔn nhwɛ sɛ aberante wɔn nso pɛtumi afi kyɛ saa game no na nneɛma nso atumi ayɛ kama. Wei ɛyɛ nsɛm kakra ɛne nso afitim a yɛfɛ no Crystal Palace ɛso yɛ pa ɛna mete wasɛm ɛnso tam a ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsɛn ketaka na ɛne comparison ɛhyɛ aseɛ na ɛnam sɛ yɛ dɔmanfo so a na yɛka yanom ɛtini deɛ Chelsea fɔkɔfɔ panti a yɛfiri ɛyɛ kyɛ sɛ Joel Heto ɛtena pa from ɛyɛ popoko a yɛfiri ɛyɛ Ajax team no ɛwɔ Netherland na ɔmo si dabi akɔtaa wei no ɛɛ ɔmo compare wɔn in between kyɛ sɛ panti a yɛfiri Joel Heto, ɔmo compare wɔn ɛne panti fi Antonio Rudiger. Na Rudiger time a no osi akɛntɛmɔ Chelsea ɛne Rudiger esi akɛntɛmɔ popoko a yɛfiri Real Madrid. Eti na sɛ wote fie a na kyɛ sɛ wɔbɔ nkɔmpɔ kɔ wɔkyi akɔtwe ɛyɛ nkam sɛ Rudiger bɔɛ na wɔbɔ nkɔmpɔ kɔ wɔkyi akɔtwe nkam a aberanteɛ fɛ Joel Heto ɛbɔ tim a yɛfɛ ayɛ na comparison no ne ɛno nso wɔtumi yɛ adwuma. Na mmom no masa atene tɛn atene pɛ center pɛrɛtɛ Rudiger no wei ɛwɔ se buka yɛn ho adwuma ne ma me sɛ Rudiger basa basa Rudiger tɛ bɛma wɔn bɔ no tɛn masa kyɛ sɛ wobɛka Luis kese ɛne saa defenders ɔmo kyerɛm kɛse ago panya. Enti ɛno yɛ aberante a yɛfrɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Antonio Rudiger. Enti yɛbɛhwɛ season hyɛ ase a ɛne yɛbɛhwɛ Rudiger time at Chelsea ɛne aberante a yɛfrɛ Joel Heto ɛne tam recently ɛntim a yɛfrɛ Chelsea sɛ nneɛma ɛnso atumi ayɛ kama. Ɛno ɛne bia Facebook no so no. Enti pe yɛn nkɔ anim na fa toto so na yɛnhwɛ sɛ nneɛma nso bɛtumi ayɛ kama. Na nneɛma memfa nto dwa sɛ ɛyi saa coaches mmienu a wɔn bia Facebook no so no, wɔn agye treble. Na ɔpanin a yɛfrɛ Pep Guardiola, the year 2008 ɛyɛ 2009 wɔgye treble ɛntɛm a yɛfrɛ FC Barca ɛma nneɛma nso tumi yɛ kama. Wɔgye ɛyɛ Copa del Rey, wɔgye La Liga, ɛna ɔsan so gye UEFA ɛyɛ Champions League no ɛnso tɛm a ayɛ tɛm no. Na ɔpanin a yɛfrɛ Pep Guardiola, after the year 2008 ɛkɔsi the year 2009 ɛyɛ tɛsi sɛ wɔgyeɛ no masa ɛkyɛ paa. Ɛna ɔsi dabi ɔnsɛ mi kae a ɔkɔbɔ yɛ mmiri kyɛ no ɔkɔ ɛnam nhyira mfa saa ɛmfa wɔ panin a yɛfrɛ Pep Guardiola ɛnɛ ɔpa Man City. Na the year 2022 ɛne 2023 season wɔgye FA Cup a wɔgye Premier League no ɛna ɔsan so kɔgye ɛyɛ UEFA Ɛyɛ Champions League no ɛnkyɛ no ɛyɛ mpanin a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛse ɛyɛ Pep Guardiola ɛne two treble yɛ wɔn nso atumi ɛso atumi ate ɛwɔ ne coaching career. Na mpanin yɛfɛ Luis Enrique, wɔn sene first ɛyɛ treble gye the year 2014-2015, wɔgye ntɛmɔntɛm a yɛfɛ no FC Barca. Wɔn nso gye Copa del Rey, wɔgye UEFA Champions League no, ɛna wɔsan nso gye La Liga. Na the year 2024-2025 a ɛnso wɔsan nso gye treble, wɔgye Coupe de France a wɔgye UEFA Champions League no, ɛna wɔsan nso gye French Ligue. Ɛtim a tim a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ PSG ɛtuwe mu ɛyɛ only two coaches a in the history of world football yɛ ɔmo yi treble ɛnso tema two different teams a ɛno ɛyɛ panin a yɛfrɛ Pep Guardiola, ɛno panin a yɛfrɛ no ɛyɛ Luis Enrique, yɛ ɛnɛ ɔyɛ coach ɛtema team a yɛfrɛ ɛyɛ Paris Saint Germain, ɛyɛ PSG. Ɛna mete wɔ asɛm ɛnso ɛnto dwa ɛwɔ dwumadeɛ so. Ɛtp yɛnkɔ yɛnkɔ ne fa tɛkama me na maame nhwɛ ɛnɛ Lɔski ɛnɛ ɛmu ayɛ den. Ɛtɛwɔ panin a yɛfrɛ Thomas Teye Partey. Ɛnɛ ɔkɔ court. Yes, ɛnɛ ɔkɔ court. Na ɛnɛ ɔkɔ court na ɔma bee no. Oh, okay. Yes, nti na base condition no ɛna da Facebook no so no. Oh, okay. Yes. Nti nsɛm a court de to dwa no bi no. Nsɛm a ɔmo to dwa no sɛ ɔmo abɛn deɛ na ɔmo se ɛnɛ ɛmaa no a ɔmo de ne ho ɔmo de ɔno ho asɛm ne baayɛ no, ɔmo make sure sɛ ɛmaa no get closer to anyone. Ɛnɛ sɛ ɛne deɛ me kura metumi ho fo. Ah, na prɔfo anka wo nto ho fo. Sɛ ewiase deɛ, obiara obiara wɔ n'adwene. Ɛɛ sɛ Ebia na ebia obi wɔ ɔmo a ɔkɔ akɔbisa ɔbaa no sɛ, nti omi yɛ ɔdɛn pa na ɔde mi Oh, kɔ? dabi, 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 mpanyinfoɔ sɛ dua nya wɔ abɛwɔ w'ani no. Yɛtu aseɛ. Yɛtu aseɛ ntwa so masa. Ɔbaa wei de asɛm ato so, ɔkɔ bɛn ne na Yes. kɔdi nkɔmmɔ. Me hu sɛ ɔnam akora me mɛfa ha. Hwɛ. Memfa baabi kyɛ sɛ nanam ɔtu kora me Kurom ni ɔkwa akyire. metu afiri hɔ. Oh, yeah, yeah, Eh, metu afiri kurom. Ɔsɛ ɔfa ne ho adwene. Wei kora de ɛni kwan sɛ court na ka kyerɛ no. Ɔno ankasa mfa ne ho adwene. Nti ɛno yɛ ɛyɛ condition number one. Na condition number two nso, ɔmo se ɔnhwɛ sɛ ne address no, police address no ne adeɛ ɔbɛsesa no. Oh, okay. Baabi a ne case ne wɔ no, ɛnyɛ ɛma ne nsesa ɛyɛ da police ɛyɛ station no. Okay, na kyerɛ sɛ apolisifoɔ no a Yes, ɛyɛ ɔmo di asɛm no yes anaa? Yɛ di now ne case no wɔ ne oh, nsam no, ɔmo make sure sɛ that bi ɔno day in, day out, ɔno Ɔno ɔmo ana yɛ de oh, okay. ɛna bɛ contact. Nti ɛno ɛyɛ condition number two. Ɛnso hɔ na condition number three, ɔmo si ɛnɛ sɛ ebi ɔpɛ sɛ otu kwan a, sɛ ɔpɛ sɛ otu kwan from ɔn sɛ ɔ ɔ ɔbɛkɔ case ni wɔ England, nti ɔpɛ sɛ otu kwan kɔ Spain a, ɛwɔ sɛ ɔmo polisifoɔ yɛ aware, ɔmo CID foɔ nyɛ aware oh sɛ sɛ mepɛ sɛ metu kwan yes, kakra. mpɛ sɛ metu kwan kakra. Ɛno ɛyɛ condition number two. Eti ɛno nso deɛ teɛ no. Na condition number four yɛ ɛno no twa toɔ no, wɔn se ɛnɛ sɛ ebi a case na adaw mɛfɛ no, wɔn make sure sɛ quick na ɔbɛtɛne back na te sɛ case ɔmo atumi ayɛ dɛ ɔmo atumi adi asɛm no. Sɛ excuse bi ani hɔ. Yes, excuse sɛ bi ani bia hɔ. meyɛ funu yɛ meyɛ me Yes, ti dabi, paa dabi, ntimi dabi, ntimi dabi, ma dabi, oh dabi, okay dabi. Nti ɛno ɛyɛ, but ɔn sɛ ɔmo de akɔhyɛ September, September na ɔmo bɛsa nso afrɛ Atoa case so, no. oh, Yes. Nti saa conditions wei na ɔmo de ama Thomas Teye Partey sɛ ɛyɛ sɛ deɛ ma ɔbɛ ɔbɛtumi akɔ, ɔbɛtumi akɔ ɛdɛ ɔyɛ biara, but this terms and conditions no, Ɛwɔ sɛ ɛwɔ odi sɛ so. odi so na Fantastic. nkɔfa asɛ foforɔ bi anyɛ de amfa Nti mmekyɛ no. Ghanafoɔ yɛ mpaebɔ nyinaa no sɛ yɛn nua no Yes, Thomas Teye ɔbɛtumi Partey. awin case no na watɔ n'abrabɔ so na biribiara yɛ kamakama because yɛn nyinaa yɛyɛ baako. Yɛn nua Ghana ni no. Ɔn sɛ ɔboa amanfo o. Oh, yeah, Ɔboa kunafoɔ, boa ɛyɛ nyanka ne ade ade, ɔmo a Ɛno ɔmo a korɛ ɔmo fi paa. grassroot, ɔmo astart ɔmo bɔ bɔɔl no. Ne nyinaa Thomas Teye Partey boa ɔmo, nti ebi wɔ nom a ayɛ ne ntwa nto soɔ. But Thomas Teye Partey ɔka asɛm bi ɔba nti ɔkyɛ ne kwan Yakubu. Ah, pa okotu ba. Hey. Ɔkɔnya gay bi wɔ Morocco. Wɔsɛ Morocco de hɔ yɛ Arabic country. Na akɔ fɔle ma gay no. Yɛhu yɛn sɛ wahwɛ ma batakari, ahwɛ ama kyɛ. Ɛnyɛ easy koraa. Ade yɛ ɔkɔfrɛ Akɔ Nyame. nam Maserati kura buta kura tase ba. Ei, na wɔyɛ nkamu ne dabɛn. Sɛ ɛwɔ Bible mu o. Bible sɛ ɔbɛn nti bɛrima bɛdi pano sini ada. Oh, yeah. Ɛwɔ hɔ. Ɔse Ɔbɛn nti ɔbɛn nti bɛrima bɛdi pano sini ada. Quotation na mi ref. Ɛna wei de ɔba nti ɔkɔyɛ Yakubu. Okotu ba. Afei na wofɛ Yakubu. Oh, Yakubu. Yeah. Ei! Na Yakubu na kyerɛ sɛ. Yakubu deɛ, Yakubu sɛ wɔ Bible mu koraa o. Yakubu. Ɛwɔ ya ɛɛ Yakubu homa. Buga kɔ Yakubu kɔ Bible mu, Yakubu yɛ hwan ya? Yakubu sɛ yɛwɔ Yakubu homa wɔ hɔ. Ɔno ne Peter nana. Yakubu no. Ɛna Habakkuk. Dabi, Yakubu yɛ James. James. Oh, James. Oh, okay. Ante wo ba ɛyɛ a nkramu mu a. Ah, okay. Okɔ nkramu mu a de Yakubu. Yakubu. Yakubu no ba de James. Okɔ Bible no mu di a yɛ James. Na Thomas. Thomas. Na wasesa Thomas ne abɛyɛ James. James Tom. James Partey. Ɛmɛ yɛn mo ti ebe du akyi no. Edelaski. Ɛti ɔmo kɔ court no so far for now de ɔmo ama no bi. Although sɛ na wɔn na cells, but ɔn sɛ sɛ wasɛm wɔ court a, ɛwɔ se yɛ grant bail ɛde ma sɛ bɛyɛ a sɛ ɛma wo bail a, ana yɛ difficult sɛ wobɛtumi ayɛ day in, day out activities. Eti for now ɔmo ama no bail, condition ɔmo de ama no so odi so deɛ a, ɛno ho sɔn sɛ bɛyɛ a ɔnya problem. Nti Lɔski, sɛm dɔ Chelsea fɔ start training. Say, yeah. Oh, okay. Yeah, Chelsea. Okay. Mo mo trophy ni wie no. Yeah. Na mo go so celebrate there. Oh, yeah. Nti fa to suma me. Oh, mo mle. Da da say da to akyi. Okay. Is that the man ka sama ble? Yeah. Mo ahome so. Da bi say, oh, nti boys na da Facebook no so. Oh, okay. Hey. Chelsea for no. Oh, James. We Mark Cucurella. Yeah, onu mo bo. Saidu, yeah, onu bo bo pa. Onu mo bo. Edu be na mo mpe. Yeah, ɔbɛn de. Na mo mpɛ Chelsea fo aba, Chelsea fo aba, yeah, nti Chelsea fo no fa Real fo baako nto sinami nfa nsi Real Madrid fo nso astate aha, ɔmo so ni eti Xabi Alonso wɔne boys no, yes, ɔmo astate. Pressure down so afi deɛ masa ɔsɛ ɔyɛ adwuma o. Yes, but ɔn sɛ Vinicius na amanfoɔ yɛ sɛ Vinicius no ɔnkɔ ne adeade, but ɛno a ɔmo kɔ etu the real support sɛ bɔgye si Vinicius no wɔn nkɔ Vini, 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 Vini. Ɛma ne ka. Yes, ɛma no Vini. Ɛma ne sɛ Vini. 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 Yes. Mmaa pɛ deɛ ɔsɛ dini mu du. Oh yeah. Nti na mmaa no ntumi mmɔ saa Vini na. Baasa na wɔn tumi ka Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Oh, etu ɔmo start training. Oh, nice. Yeah, ɔmo prepare for Nyame yaduma 2025-2026 season. Ɛbɛyɛ dɛ paa. Yes, nti Madrid start, Chelsea start, eti nkwadaa ne start yɛ. Ɔsɛ Manchester fɔ ɔmo start yɛ. Nti afei na akɛsefoɔ na start Chelsea. Ɛyɛ Real Madrid afei na yɛ start pre. Afei na akɛsefoɔ na start. Yɛ afei na yɛ start. Okay, mate. Yɛni biribi aka. Why? Mo yɛ akɛsefoɔ a yɛate. Yes, why? Akɛsefoɔ nti yɛ start. Tuma mi nfa si. Fantastic. Na ɔde mpapa mu ne ntoa so. Beda ase pii, Prof. Ɛna yɛatene kamanfo kuro so nhyɛm na awie wayɛ ho adwuma de ama yɛ. Bugatti atena ase. Ɔno nso ɛbɛdi nkɔmmɔ de afa transfer update ho. Latest bɛyi ɛna free crowd na so ɛyɛ ba. Mebatwoma mo wɔ Facebook no, hwɛ na wankɔ. Bugatti aba a, ɔno nso bɛma update about transfer. Nti yɛbɛkɔ na Bugatti de abrɛ. Before that, yɛnhwɛ no nyi message baako mmienu bi mfiri hɔ. Na owusu Mike Senior wɔsɛ the best sports station in the region so far, ɛna ɔno nso ɛde aba. Yɛda ase sɛ ɔno nso wɔde wodeɛ no baeɛ. Na David Nana Ɛtohene ɔse you are, ɔse dɛ, okay, ɔse you are welcome back, Senior Mos Losky, keep the fire burning. Losky nie, outstanding sports host nie. Ɔsɛ Prof, fantastic foreign news presentation nie. Bugatti nie, super duper analysis nie. Na ɔsɛ Liberty Sports nie, moyɛ ogya. Yɛda se Buga. Yes sir, Aloski man. Good afternoon once again. Afternoon, minia. Yɛakɔ amanɔne aba. Yɛakɔgye hɔ nsɛm no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, amanɔne nhuru. Yeah, ɛhɔ ayɛ hye paa. Oh, yeah. Ɛhɔ ayɛ hye paa.